Afi be abeto aba aka mreke to bi na ato aba afutu semra be ma emabu a ewo kromu ne Ghana fo nyina abato ya asumdwe abato nye ntokwa sene ya te ne radio so mre nyina no eya ade a esese wo ko kire wadwen adwenkire nya atemnie adwenkire enye watime ene wakame sane ma yehu no nyina tutu asem ekoso no eye yenia yenim de yenuanom bi nyansa nia wo pa ahwe ene ma sane ma no koso na mafutu a mede ma dwunase man Ghana man eni nkura atwa ho asia nyina krokase e ben ye boma se boma manfo nyina entie na yemfamu abase aba ye beto no usore na ukokire wadwen wi a mesra se wuni bibia ya ko fie koda ebononum na so beko kotie bia ko gina baabi na hwede ye kenkan wi a ayadan ya baako ebesa baako ho eno nkire se wunye Ghana ni na de obebe bia no obedi man no so na wadi yan so wa oto abama no wa wanto abama no wo man no enu nti ni ayeye bia no ka ho amamu o mo ka ho se share cake se ye che bibi ewo oman no mu a se kwan ne yi a wo ka ho wonam so bi se agyanan bia na yesi a wo ka ho bibia ni ho a ye yi obi firi mu ye modin yi bi mfirim tini amesre Ghana man ene se abato ebe nye de di kan ni wiase nyina ehweyen na se ya nto ye mbo ase na ye se ye ndin a ye gu ye nim ase oman anim agu ase enu ntimu ma ye mfa amanyofo no ano etise asikire ento ye nso ye botom na ye nkofa adaka entumirika nko baabi ema ye mfa abankaba emehia ye kwemu abra wo nanwen ho se suban no na wokomu ti mesre se yemfa ntoboase akomapa ene asumdwe ento aba magana enyankoso na bibi wo ma misa apeso de kan de America ne se aseda ena yede ema emo a moba ha enyina beboa nana enima ahwenepa wo ne dwumadi a odi ye emu ye baaye amamre ena ya beda ne de akire de ehunu bi da no na wahwe na wonso wode atu utirim na yesu ya ne sey obia ni ha onim se bibrempo ahyese ebia na wonso ochena na ufie de ato na wo bem na wonso so wakai ne wo ya brante anasa abebawa ye ka kire wo ya America ne se onyame nhira obia na obia mfa akomapa enko ne fie enko boa na busuafo na mfa asumdwe emra ma busuakoro nyankoso na kuro nyankoso na oman Ghana emfa ne tumapa emfra na bisa se na Kristo sumiti na ema mabu bebe na ya kaso mo medi ade a ya mo twetwe kakra adidie ahinsie eye abosomsem efutu ya mede ma memanfo anasa adwunaseman anne yehunu ya yehunu nyina ne se akonwadie nya abosomsem eye amamra ya nananom ena ehye ase na wo mo etoa so aka ni mpo no se obi eye ohena na ohema ono na eye osofo efise ahenie eye nyamesom na eno so ye aman ye wo boaboa wo nkrofo ano na se wunya asempa ka kire wo mo a enemo bebrebe koyie ni ayeye nyina ye mpaibo eno nti mpendodo a amamra afase ayedi ahodo no nyina ye de mpaye ena eye yedi mpaye ena eye yedi akwasida ye bompaye yedi muruku ha ye bompaye sane ma we nyina no na nanom hye ase ena atoasoa bedu sabre enti misinu pi se ahini enye abosonson ni amede to mpanimfo anum ampa se wo de wo kan ya kwan a ye nam so binase ne bomma ne mpotemu no babia ni ho a ekonkan ye hyase a na bibia si ni amesre aban ene se afio wase eye year of rose ye hunu se wo ma hyase bebre na wo hyase no wantumi anwie a enipa bebre esro se onipa hyase wantumi anwie ti de amesre ne se adwempa ye de ahase no ye mfa nwie ema anya hwekura no se ye mpotemu ha nyina kwan etomu a ebema animunyam aba de edasesi e Ghana nchichemu a
ɔmampanin de aba sesi ɛ ufiri hwinyan na wokɔ gɔ so a onkɔfa bekyem kwanta mesi tepa na wakɔ ufa ne hɛ ya ufa yamfo besi bɔma a wobesi maaban sesi a wona wokoro no na kyerɛ sɛ waduru yɛ na hafo yɛ district capital ti ne amesrɛ ne sɛ anya hwee no yakwan no deɛ aban ɛma n'ani mmra ho na wɔnyɛ ho bibi ma yɛ